me mamo Amammerɛ o abidwafo FRIMPONG MANSO ADAKABERE ni Mr. Good Ebraso se me de Amammerɛ ne amane nkyerɛkyerɛ brɛ mo munye dwan na baabi am di mu si na wo twetwa mu no mento aso emfiri ho ema mo aha e peace Amammerɛ ekuo mu PAK TV so ana yewe ye de nkyerɛkyerɛ Amammerɛ ne amane isan se edu tankɛse a wo do ho twere ne a ompa nhwe ya osonkɛse wudi achi so a ho enka hasuo fa ho bataye isan se yase ewo nwinu FRIMPONG MANSO ADAKABERE na magimedwe ene bɛka afa Akanfoɔ Awarɛ ho na edi nkan ebebisa se ede ne Awarɛ afei yebɛhwɛ Awarɛ ahodo a ɛwɔ hɔ ye wa Awarɛ bi wɔ hɔ a yegitum ɛwɔ Akanfoɔ Amammerɛ mu ebi nso wɔ hɔ a yenyi antum nti Awarɛ ahodo ni nyinaa no meka ni nyinaa ho asɛm maako enti wo de ne se wobɛkɔ so na wobɛtie me nkyerɛkyerɛ ebra no na wo so wobɛti bibia se kama isanse mpanimfoɔ se wo ma worɛ efi ukom hene abenti a wo yira awa adwaba ase ɛne yɛntena na wo so wobɛsua eniema wobɛsua ebe wobɛsua kasakoa ɛne mpaninsɛm abakɔsɛm ɛne nia wo nti bi da mpanimfoɔ se ofori kakranta ɛbɛkɔ wu a odinachi egya duodu akwaban enye ha wonte saa ebei wate ase eti wo dia ne se wobɛkɔ so na wo ne yɛbɛtena na wobɛtie yɛn nkyerɛkyerɛ ebra no moma yɛnhyɛ ase ɛde ne Awarɛ se kasa Awarɛ a ɛyɛ ayɔnkofa a ɛda ɔbaa ne bɛɛma ntem ɔbaa ne bɛɛma o magya tum so mo bɛtena ase do ma bɔbra ɛno ɛne fɛ no Awarɛ na ɛno no na ɛnsi na emom sɛ wo de Amammerɛ kwan so ahoɔde yɛ ɛtoa so a na abedi mu eti Awarɛ ɛne sɛ ɔbɛɛma ehu ɔbaa na ɔnam Amammerɛ kwan so ayɛ ne ho ade aturi tinsa ama abusua ɛno ɛne efɛ no Awarɛ yɛwɔ Awarɛ ahodo bebree ɛne wɔ hɔ na mbame enkamu bie na me sɛ efiri enne ɛkɔ no mɛfa ebia na maka ho asɛm maako ɛde akyerɛ mu eti enne ebobɔ Awarɛ ahodo no so ɛde amamo yɛwɔ mpena wadeɛ yɛwɔ afena wadeɛ anam fena wadeɛ yɛwɔ akyerɛ ho akyɛ wadeɛ yɛwɔ ayete yɛwɔ asiwawareɛ ɛwɔ hɔ ana yɛwɔ Awarɛ a yɛnam Amammerɛ kwan so ayɛ ɔbaa ho adeɛ aturi tirinsa ɛno na yɛfɛ no Awarɛ paa ɛna yɛwɔ Awarɛ a ɛno so yɛfɛ no awowawareɛ ɛno so mɛka ne nyinaa ho asɛm ɛde akyerɛw eti ɛnɛ meka asiwa Awarɛ ɛho asɛm sɛde ne din tie no sɛ yɛkɔ yɛ maame nom ne papa nom afu yo mu anase omumfuo mu a yɛwɔ afuo no bi wɔ hɔ a yɛfɛ no asiwa ɛnkanka ne kooko nketoa a enya enso aba ɛna fɛ no asiwa ɛna ɔbɛkɔ ne egyinamu yu fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ ebosa abampo aba ho a na enye kooko a yate so da kooko a afei ɛna asi enyini kwam yɛfɛ no asiwa yɛde ba enipa abrabɔ mu a abayewa a osua na ɔbɛɛma de n'ano ato ne so sɛ onyini a ɔbɛware no tie ne yo sɛ abayewa bi sua na ɔbɛɛma bi de n'ano to ne so sɛ abayewa yi onyini a mmɛware no a ɛno na yɛfɛ ne sɛ wasi no asiwa etemu no wotimi ɛbɔ abayewa no ɛmaame akɔnhoma sɛ de bɛyɛ a de bɛyɛ aduane ama abofra no mpo sɛ ka bronya ɛbɛsuin wotimi tɔ ntadeɛ ɛde kɔkyɛ abofra no ɔbɛtetena kra sa abofra no so anima so na ɔkɔ sukuu mpo wotimi kɔgye sika efiri bɛɛma no hɔ etɛno ɛne yɛfɛ no asiwa nti sɛ abayewa ni nyini na ɔpene so ɛma bɛɛma no ware no yɛ ne ho adeɛ a nti sɛ asiwa wadeɛ no ayɛ adwuma obi bebisa sɛ na sɛ abayewa no so nyini wɔ ampene so ama bɛɛma no anware no na kyerɛ sɛ bɛɛma no wɔyɛ adwuma yɛhunu ɛno nti na mpanimfoɔ bu bɛ sɛ wodi usika ebesi abayewa asiwa deɛ kafa to apɔnkye na yɛn ɛnɛ ma yɛ aba menyi ni sɛ yɛde mu ɔha egyina hɔ a emu bɛyɛ sɛ aduonumpo bɛpene so sɛ bɛɛma a wanyini sene no na obetima wo no
obetete no ame na yin no abɛware no ɔbɛ ni kunu ene mai wa aba nanso abayo ɔbɛyɛ saa no otumi nya japade akɛse isa sempanifo sare na omu nsɛm bobi saa na tie ntasi wa wade ne sɛ abayo bi nyiniye na ɔbɛma de na no ato ne so so onyini ɔbɛware no no anyini no ɔyɛ ne ho ade ware no ɛna efe no asiwa ware adofo ɛha anamde ene nkyerɛkyerɛ no ebesi na ansa na no meni no ofa atwetwe nkomo ɛyɛ me ankasa me ofa ma me akiri ba ato plans saa na efe no akosi ade enkomo twetwe ni mu no enim sɛ akanfoɔ ke Amammerɛ mu de sɛ obi ɛbɛgye ba aware a ye ntwaboɔ ɛma no ɛna yenye list ɛso na de akoba abusua binom su atra na abusua ko binom do mo so mo de mo be list ɛde ama wo na kwale secret atenten na twetwere koto wei ye de nke yenye saa na so me ne mo fa twen komo no mo fa ma meti ase se wono enam de wo hunu nti so obi ba abɛware ne ba obetwa boɔ de ama nipa no enu nti video no na eto aso no o metie de mo fa eka no na anyam bia woni ne ya adwen ana de wo ka no ne kwan so ara no aha ye PAK TV so FRIMPONG MANSO ADAKABERE Mr. Good ehanam de besi odonfo dum ye ne a na wo twese ne ye beto aso na mu nyina Amammerɛ o jim so se ye nsai no yo adofo me mamo Amammerɛ ba PAK TV so ye wa Akanfoɔ Amammerɛ ne amane ahodo bebre na ewo ho ebi ni AWAREƐ na ene me wofa o ka asem bi a me ne nya adwen ni nyina ne sɛ Akanfoɔ de inim sɛ Tete asantefoɔ obey oba ho ade yintwaboɔ na emo okwawu ene enkran ene mfante ene nkunkura ho de a atwe ho ahyia no a okwaje oba aware a yese kwaje list na ya twetwe ne ma bibiri ama no akototo eno na me wofa eso ka sɛ woni saafo no ya adwen na me so me ne nya adwen eno nti e badwina no disem kakra na wo so wo do adwen kyerɛ aba yo ofa ema akwa aba eba PAK TV so mejo so awura na wo ka bibi sɛ wo de obi ba ɛbɛware wo ba obetwa bo ama no wodi so ade hu ni sɛ obotae pa ni sɛ botae nti bisi me metwa bo ni sɛ akrachefoɔ no ɛde kotokuro mu sika no esisi awofoɔ bi sɛ oba sɛ o agya pese me ware obo o edonti me de me no ni asem bia do benya bia fabra afi enaso no kakane no ka se be oba ho ade a ye ko fitie mu a be nipa benu miensa na ye gu nsa ne ate ade se ukuru ni wiri ni farako enaso de ye se ewiase no esesan eba bebre nsa aba nyina so akogina se o se wo ye ade a ka odipa ehunu mu no na se fanje kokuo mu e fanje kutukuo mu kotokuo be kokotia no be wie no canopy ati ase yi da ba kokra bia ukuro ba ko ha da ba ko bia sidi ahenan e bia akonwa a otiso ba ko bia kra no e bia 50 pesos ana se sire num tebe ka be bubu bo kani nya bo kra frankonya be se aduasa na wo fa canopy a edom ba be gira onomo wo be wie no wo kote mfripo ano a e bia empama he nu 20 cities afi wo twa di ba bia wo so fa wo nua maanom oseso adofonom ska so de onko na wudio adanse enti no oso tinye obi a obetima ma dibie afeto ne sidisi nipa mfa mbagu machi so nipa be se aduanan kwa fa so betima cha mum bi eno ti offer afi no ebedu ba bi se pe o se ska be mfa nche na se mfa kama mi wura no afi obusu afo to so na nko ja nko ye ne ba ho ade ska de ma no che mfi pa le ti sei eso no wantia no mehu teka na asem wan sidi nko a tire nda de mehu no nti no me de o ba se empimoduonu a empimoduonu na meji wo empimo ha na meji wo e ba betima che ama adofo no mabusuafo no ebi to ba ma no na so oba de se medi wo kira kwa e body pass we se no o ampa e na no a wo ba no ya no ho de kwa betire mu bi aye be kura minya 10 cities na se minya 20 cities e di no akugyawo na chima ni mo nyam eto ofa obi beye oba ho ade obetwa bo ama no me betwa bo ama no ofa baji nipa ne sei me de se oba na se o so opo oba no a me de anya bia kra no wa me mpimo duonu a meji 200,000 ofa sei 200,000 200 million dabi
Nesca no. And 20,000. 2,000 Ghana cedis. Say. 100 million. Rabbi, budget or say 20 million. 20 which is 2,000. 2,000. Hey, offer to be trouble. Be trouble. At here for the army offer us here no. Be trouble. What's will be by any Bamwa that's also on Pessoa. Bet we shall so bad on the fan. Hey, offer so where is how they just open them in the I'm in Poroma, so say open. But I come at also the only Untia. Untia Basso Pel. Also per Bayman. For us, I'm not the Kenyan. Media message, maybe I don't know. Untia trouble. I'm going to be trouble. Yo, and then at here for Mosampa. No fire and cassa, every my matri mammy, and Wakasano. Was already oh Baba Yenny, the Bahwa the other wow. Will be trouble, then the one who said, I'm not any binomia for me when you do. Or for the edit. So where's no man not any binomia to me worry? I would say, the German Cassano, Baba Bauca, so I Fantini. Or call it on my list. List of the mammy, 7 years. We check in on manager say a Chamubese system 1,000, 6,000 Ghana cedis. 6,000. We say also chow, the nika, the and pabo the backward sorry, the yituma and 2 cassia, your name befra, and the other way in Kugu baby. I don't mind so the engine sabe twaso. To be checking in our boom as I discussed extra almost 60 million. Don't have trouble. To be the trouble, we paint that. And yet, not a tear for Masumua. The more of us here no. What be one about the Awarɛ? Will be trouble at the amount. FRIMPONG MANSO ADAKABERE, Mr. Good. We my money here. Addition.